abɛsa kɔnɔkye ɔgye sika na ɔhene de to nkɔfoɔ anim sɛ yɛnhwɛ yɛ mmoa ma ɔnkɔkye mfa ne tuma pɛpɛ ma nnɛ ɛne da ɛtɔ so mmienu ɔhene ɛba ha ɔnkɔnɔkye nananom ɛne gyina hɔ wohwɛ wo nsa nipa so a ɔhene ahia hene ɔhene ahia hene ne ɔhene a ɔhene tuu mu sɛ ɔmmoa ma ɔnkɔnɔkye ayaresa ɔhene ahia hene ɛwɔ ha sɛ saa so ɛna amanfoɔ nyinaa botwe ne sɔda yɛde ɛtwɛn masa ne ɔhene yɛsɛ ɔhene nyamaayɛ ne yɛwoma hwɛ nyama yɛkɔ so ɛwɔ ha sɛ nyina ho sɛdeɛ ha na ɔhene ba yɛbɛkɔ so ɔha biara no yɛma mo ate de yɛbɔbɔ yɛn ho na yɛatwɛn na yɛahwɛ na ɔhene bɛba ne ba yɛbɛhu no ho nti ɔne bɛnya hene ɛwɔ ha sɛ saa so ɛna ne ɔhene so ɛwɔ ha sɛ yɛboa yɛn ho ne de atwɛn yɛhwɛ kwan a nnɛ ɔnkɔnɔkye ayaresabea ane ɛyɛ kɔnkɔnɔkye dwumadi asantehene ɛfi aseɛ no ɔnani ba bɛhwɛ sɛ mpanyin sɛ si adida wɔ ane de aso a wode aboa no to gyam na ɔnturi a woda wonanti no nnɛ ɔhene ɛde ne ɛba ɔde aba bɛhwɛ dwumadi a ɔde sɛ sami adu wakye ɛne ne nkɔfoɔ nsa so ɔmu nyɛ no yɛhwɛ baabi a akɔ akɔ duro ɔnkɔnɔkye ti ɔbrɛ mu ne nnɛ nfi aba mu ɛne da ɔhene ɛba bɛhwɛ na yɛhu sɛ bɛsi a ha ɛyɛ kingdom of Asante. We are the proud of Asante and yɛsom Asante sɛ Asante sɛ ɛde kɔnkɔnɔkye dan no ɔhena yɛ aduro na yɛma mu nyinaa ma Asantehene ba no Asantehene ba nso a yɛbɛkɔ so ɔha biara no yɛbɛma mu ɔho obiara di adanse sɛ apɛ ɔhene ba frankaa na ɛdi ahene ma ɛhene a frankaa no bio na nso pɛ sɛ ɔhene ɛba ɛnkyɛ bia ɔhene bɛdu ha ɔhene du ha si adeɛ na kɔso biara na ɔbɛma mo sabri a ɔhene ɛba yi na ɛbɛma ɔhene ne kɔso dabo baayi dabo aba bi kɔdwe nkansa na ɛyɛ so aba ɛho obi mu nyinaa kɔdwe nkansa na ɛyɛ ɔyɛ na ɛnuku gyina hɔ saa nso na dabo nso gyina hɔ yɛ mɛsɛsɛ bi de gyina mfimfini obi mu hɔ no ɔhyɛ akata ne mu mɛsɛsɛ bi nti ɛbusafo wɔn a aha na wɔyɛ a pig na right ma ɔhene protocol ɔhene ɛba yɛdoi dɛ na yɛdi adanse sɛ ɔhene abɛyɛ Right, Mercy.